Opanyin Obobodin na waka babia ufri ewo asantemem anase ga asantem mate medase mechia watifo nyina midipa me akosi inchira free Swami Kumasi Swami all free yo actually yebaba ho na yababusa de nti a yetu kro bi din se Swami na opanyin akwasi enya nwidi e mamemusa mene opanyin bi ye show ewo opanyin atena se dwumadi a ene ye hwe na oka afena na se mfena hodo a ewo ahemfie a Obrimpon anase manhene bi edisai ene de otumfo edisai wo be fa afena ho ede mfena hodo na onim na de ne bi agina ho ma a friend one you feed a friend also didi kan openso de na medical body usumu lotumfo som edisai enu no firi ha usumu no firi ho no ma ne aba pumpunsu amanyene no ena omuso edisai na yaba ahweba ne de enu ye eyinkwa ayi mefa se yen fa no eyinkwa se mental se hello odukura na dia onye omanhene na onye Obrimpon na unya manhene uye manhene de a pumbuso na manhene pumbuso ni sai echotufo ana ahweba no so enu so ya fransa na no de mefa se ayinkodwa omunya edisai ekre otufo na matese santiman anasa santihini bia eswan mpre no ode saa busumburu kire no eswan busumburu no owie a ode kan di pomponso ni sai wie a na se wasa de busumburu na sai eswan bi enya no kre enya no kosem da tie ma menchira wadiri se yenye yi osantena didi kan yeni ko chiri bia bi osantena yenya jiru tumi bia amanyi mu nyina ohima obia yenya jiru tumi otufo onsai menu makope no sai onya efa busumu no yenya di sai bia owi ana je esa toso asante onya sai bia apakan a obetrem no sa apakan no apakan ba ko ye fe no apakan ko anu de otrem ba ko pe onya sai wie onya trem wie a o te se o trem biem bacho sai timu bi mo si edini de sai apakan ko anu de onya ko trem obetrem onya sai wie a nyekwa na nyina no sa apakan no otrem ba ko pe apakan ko on trem biem na ni wu biem ba ko pe apakan ni dini no so say yemienu na waka apakan kro no wo say apakan ni yemienu apakan kro na chi no di apakan na ewo biem apakan kro na chi no yewo ifim se gata timu biem ifim se gata enso ya apakan nene no ofura ya na kire sai san apakan apakan no kire ana apakan ni awodo miensa ada obidi ade ye ni die no o apakan ofo ana ada ye se ewu ebe se ye yi no enso apakan ofo eya wodo ntino
ai apakan kro no da be na ya oforo eye owo da da adogo asi David, apakafo ne de ada obeso ya kire asanteman no ada obeso ya kire asanteman no onya tra sa apakan no eno no yakofo ni free adum pampaso onya tra mu wi a eno ano no sa apakan no on tra mu biem ba ko pe on te se obekwana foforo beba na sirem se jata no so extreme stage atano say bibi abafio say owu bi aba say owu ba de dia ye ko ntina o tra pakama okura okura tu ye na de e kasa kire ne say eyokun okun na ye ko a ono no e ko bitimi akon agi so ma mi o se ni nwi o se wan yo dishi bia no eyo okun ne ye ko de dia nti onya tra sa pakan ni ma ana sa apakan na obetemu so no emosisi no so wo hwa so utahwe bia emosisi no eye sonko eyi ewu fie ho a emosisi no eye sonko ana se odi ada emosisi no eye sonko nti apakan ho asenso de na be kire tibia yewura wo munya sa yewura sa emosisi no na be kire se samri no yewura owani brem owani dream emosisi no ene kire oyo obi a woni di asanteman yachi na se asante ho nsensem achi ana me shows no so me hu se ofolo pa na ahensem doma hene ene otumfo se tu autosu mienu nsensem ohwe nkro beti se sai kwa sampa brekum tiobodom na sai nkro nyina esai kire sante hene ahim se ho himfu nyina esom asante ahimfie mofu ko edosun bunu nko na meka yo nya hafo meka bunu side ho nko a bunu babia enso ene kamia yesa asa ahimfuni bi do ma hene mu ene ahimfuni bi pese o mu kire se o mu di o mu ho ana se sankro no enhye yewura otumfo se tu ase sanse mi wo fa ne sai omu kasa meka ne se endibre ni anwo ya otumfo die nyamtese Gana nyina no ka Gana nyina nke kakra na ka yetututu Queen Elizabeth after Charles abidi na ade no ni 2 minutes aneke infantio asantio vote obabia amayi ni nyina opie no no ma tete no opie no na onche etu faseda na edu baby ana mentiase say ye ni breu say ye din aso de nyame aka no sikega de tumi a woni mu no ngana mamu tumi bie no a esin sikega abrofo bai e kwa ye hwa abrofo asini bra ni nyina kosi ye nyina no o ti fe bronu bi ana voter ana infane abrofo na coin eya sante tumi no efisro tumi ni efisro nti obi bia o se to be solisa oni asante ebedi akonde de untimida bibia ntimi ntimi enta sante tumi ni se fomuda na kese se meti wasi ya na opa se emra abrofo ene asante enya ntokwa o tetemenu mu no abusuya ko bi krampo eko support abrofo no se omu asante nya sa abusuya bibi support abrofo se omni asante we ya se na abrofo na hu se
Asante no tumi ni the red aye osenti osante hene osenti no wo so tumi no aye kese tumi ni kese nti no Ghana kromu okra no infante achim bra wo na fa edo support edo cost support abrofo no te omutimi ni asante enko abrofo no kwa sole kwa omu priye nyina no enko siaga omu ye a wo pesika dwa omu kotwa eja omu twa eja tum se sikadwa no ana wo omu koye sikadwa no eniwo omefa yesi sikadwa no wa no matri omekọ no eniwo nti asante die minim omai pa obetimi di asante etiko akafom minim asante nya tan ache enye asante nya ache etan ache pa sana ayi abafo mu se tumi ni wa asante mu nti no ndika ohwetim afina asante amai mu nyina no se datam na ye kwamai na nya asante datam na ye kwamai ntina obi adi no so kuma udi no so gabidi no so wedi no so office obi adi no so eti abafo no fight ye na mu se dabi ti esi akwa bedu samri ya yentimi emre asante asem enu na chi no na amayi ne kuma wu gabeni wo nyina se dabi ta de dia ye nyina no ese isa eko isa de eti ekokoshe sikadwana se no mo se tumi no edin ntina abrafo antimi amfa asante etiko ankafo mu na matase yesa asante ye oman abroni mpo ntimi ni asante anko antimi anko otan so efitete otan a abusuakuo bi ede tan asante kunwana na se banwa no efitete sana pese uchirem na doma ne asante wa asama na doma hene de no oje free sante hene ho doma hene ni nana obidi na ade no ni nana no kula ni nana no o strike asante hene ni peja doma hene kunya ama oye omahene ni nana obidi na ade no otufu ni peja na kunya na doma hene no na ayi yaka ayinfia ojale akra atojale fi ono enti edu baby na ya fitan a so do tunfo edisrai no busumu kire no busumu kire no naka domaine awo sa efio sa baby a akonya no akrajali yakano akrafie so awo ana no nekese nka omoye aben suman kwa na sese obi a odwade krade se na suman na se owo nioma wode dwade ohene pon de a nekese nka oya kwa suman kwa o dabi oni suma kwa side o de domade de oni suma kwa side akrafie so de kano akrafie so no awo entina se edru me bi se ya we kwa mi se nke bia sai ni beso omu igale krano omu yo ura kuma se ya infi inside ya ura inside ya ura side awona omu etna omu ni gale yeka okra se omu di bo gawon otunfo se tumi kase ni nyina omu no eyesa amamre ni bibia etina domahene na onu no ka ho ayinfuni ye nan ankobe ahene domahene ana ayinfunu
And if we are you know, Mate, and for no dinner, a woman who can ya boss. Mammy Musau, I say, Nancy, you will do a take a course work as I say. I say, as Antamagina Quan, and so Omaja Kona Bonum Quanso. Yes, answer make a Kenya, a bono, and for Maswari, Bono House of Chiefs, or more say. So, or he be so I just something here, Prema Sao Ma Bono, Regional House of Chiefs. And Timana Santihene Kassan and Sense, I say, Nehemfo, Omotan Huasiano, Ubia and Fadi Coson, Omajan to Conabon. So, what things Sansen be saying, no, Sabi, I'm one bottle, Santiniba. me real pa yamiapa na yemi de se okunso bi na no kasai na asem no ameno pa omi na no kasa kwa aso okunso bi na no be kasa no e bi asem no e bobo ba no na nya papa ama yire mo twam wo yi ehie ni na obi a tete yesan tuma ye mine o ye mine okunso ana pe ja o say o ye mine ye de ba di dia ubedi na dina nipa ba ko do ma hini it's not solid me some imperial so manusi kaka se twitwire and the chair open so na ama yimi na moto mo ye din ansa kwanka onya kasa ye na kai the first afọ amaghị m mụ na-ese ka m sọlị na mụnị nọ mụ na-ese m sọlị na mụnị nọ kasa kyerɛ no na ka eto ne tirim ɛso ne nyinaa no yɛ din obiara ntɛn kasa obiara ka wo din ɛno sɛ amaghị yɛde hwɛ si so okwa na wo ba ɛnyɛ papa nti wɔhene kasaeɛ no nokorɛ ɛyɛ mede paa ɔsɛ ɔkasaeɛ na de kyeya na afei de amaghị no afei na obiara ɛsɔle ɔma no ho so ana meboa And the like I said, Santamura Casa, like I said, to me be it me bass Santamem, yes, sir. See, when I make us say, like almost fully uncle, so my any side you see, like I have for me, now, Doma, I inform one quite almost fully. I can be clear. And look, I think when you so, or just and when you say, my testament say, Sir, Bonia Sama walking, they say, and Kranza and yes, Santamura, the no man's number. Ayapra pre. Oko Sampa, Ayapra pre. Say, Ayapra pre. Oko other places, and then you faka bas Kumasi Besum, Yura no. A bomber, and then I say for you now, Ayapra pre. And there's Sunyana Crampody, Minya shows a Sunyan Pony Masanti, and to sound crying. Not sound crying a Kuma Sante, and so and then so Tinyasabia Sa him for no and Kuma Sante, but Akoya Prapre. And yet, I pray, no Cratano, and I need a mind no Cratano, any woman, Katasumu Mosono, and you will get What I say, Katasubu was saying Katasumu Mosono, who's giving Kojan and who could try. What's right? We are mine, we have been poor, what's right, actually. Anna, the Uncle Sunina, who's a 2 million, and yet, Papa, and dear. You and never be a costume, any politics, you never be a shishimono. And not to know
amaye bi ni amaye for kwa find himself I find himself otufo no 7 otumi fa enkotopo enkodane ni na sem bi okabia no otite so ntofo no sa fa ne kacha no fa o ka say ane dabi enu ti no yomu ye nyina de ko ne politics ni na masie ni nyina no amaye no o makọ mu nyina no omunim pa sese otufo sese baby aduro otufo akasa no sese no otufo nye hu se wo ma nyi wi se nyi se a obekyerɛ se tumi no ne dia ana ono aponi kakra ono aponi edi ama nti no aduru ko ne se wuntimi sɔle enko a ɛyɛ sa se wotu amna na wotu amna akata so sa me kasa pra me kasa nkuro no nkuro me bobo di wo bono no otumfo no esi hene no na bonofo no so esi omu hene tena me kana pra no dabi o Gachas mami kasa me kyerɛ ne say baby otumfo na no kopum bia no wa fa mamre ni amane kwa so amegyina n'anim woyɛ mahene ne wɔtwe popo su ɛyɛ listen yɛkɔfa sɛ yɛhyɛ region out of chifa ɛnkɔba bia otufo bɛka na yɛfa na wofa mamre ni amane kwa so na wɔbɛsi bi ɛdi akyerɛ no kuni ɛyɛ ne dia dunya strike ni wi fi kim yo ombo region out of chief do mo keka ne yi nyina no untimi tumi bia ebada ben yo impanyina trase dwumadie na etiefu moti anase mohwe na ofa nkyerɛ na o yade wa no aya aba na wieye ebada bedie sɛ busa biem sɛ bada ben baby yani ebada ben tumi ni nyina ofenso ni na wo unya tupopo so uye manyina ne dia unya strike ni bia first of chief no de a kra sana ubeko anu gena mu ye mu tumi bia se mu fin mu tumi owie ni bibia wi eno ase ye de be kyerɛ sɛ aban be hu sɛ nipa so masi of the power of intent we say afi oye eno die as of chief any tumi bia otufo de onye pina no ka asema waka no oka ufa amamle na amamle kwaso is try actually we are tumi no or tumi na man sebi abai kwet mi sisa o preso nyani masamuda untimi onya kan o tumi abai mpo sa akasa wei sɛ aban mpo entimi sisa openso no na sɛ amane ne amamre nyinaa ɛwɔ asante ahemfi anase hɔ ne firi banye sa wɔno na tumi ni nyinaa ne kura no aban ntimi sisa na luma samuda ansa Ghana no na asanteman ɛyɛ asanteman ansa na Ghana eba goku so nyina na asanteman na wo dada wo jeno die otufo nya kasem si maka nipa so si wo so ya kyerem afa amane kwanso bibia ohwie bibia no bibia tumi sanada nke sɛ je ogire na ogina sɛ asante kokko a sante bedi nkunum nya sa no kasempa asante eni nkugoda asante ni nkugoda asante eni nkugoda yɛda wasipi mpanyina tena ase dwumadie ɛna oba so ene machidifo ebedi sankita ho yi ene wamye hu sɛ yewura nana setutu sante hin na sɛ sante hin bia esoya
or the Busumuru, Shre, and I said, Afana and his shine, name him, and yet, Asheba, and yet, Pumpusu, Nimu, 2 days, a year. Busumutre, Afrano Nidino, Busumuno, only the Busumu is right. We are. Did the kind of matures Apacano, a yaodo means Apacania odo means Apacacon did it, when you came back, could say, and one Lincoln, Obit, or better Conyasu, you are Plana, on Trem Pim. Yeah, Jenny, I dread the horn. Yana Yashia Sufra. Mebound Chenia din Comopia fast and Maho. Na impompo swame, Ukrum, Wawunchi swame, so no Yakaho Bakra, or Impenina Tanasi Jumedi. So, but the Wasipi, Oba, so. Mate, this one does the Panaminka.